This is the name. B BENARD. Number flux. Tequila. Bumbleclat. Jack. Bumbleclat. Jack. Peck. Obini matanase. Omobo me hopo. Omo sisen. Mona bobere. Enfame ho. Minyante ye. Ekrofo nam. Eka me ho sep. Omo sisen. Minyante ye. Mona bobere. Peck. Empempem ne do me ye. Na de simpam yiru pe. Mo se mo tam ya. Na me bedwene ho. Mesi sen. Mesi empempem ene do me ye. Na nipa mi yiru bi. Mo se mo tam ya. Eye masembe. Minyante ye. Obi asem. Minti obi a case. Anya ni obi beka ene koma dwemu mameka na metero apoto yuwa ye de netie ne ye nanso ye nante netie susu ye didim asene ko ho na ewura odom pemu ehye wo ho nanso ntiminka wasafo abodobek mede wo mameka na metero meti ya che me nimpa yifo ne bo menya safo ede sane hwe akwa paul sisei Masi emere na onim awurade Nyankopon no oye ne no ma se abofra emere hu awurade Nyankopon no hwe o manani tiye kane na meni agimifo na ebo kane de meni nyansafo na ebo hwe mana oda obi beto no purum etuni safo ade ko mameka na metero meka ayana wonti ase obefa mu adwen hwe obanyansafo meka sa wonyansamu mibu benso a mibu de mu duru Esekesi de gumanum hwek me purugu akentemma madidi awi manum nsuru ena obi ne mofum hwe mameka wahunu se asupo awe de biara mameka edon koyi mu adwene eche mam pempem nanso emunam enyansada munyante ya munka hwe ni nakopon shira no tamfo bi na de wobeti masere kwabana mi shira de ofuru osoro hwe wo kami mpunu na mi pam mameka na menchoro Unyante ya tiye ye hwe mesi dom ene hwehwe machiri kwa ne pemina sana ye hunu mi Jack na sesen nipa mi rupe bu so tam ya na me bedwen mu na mobere minyante ye enkoma dream na mafoma dream mu monti na manka hwe miyanka kasa mi dina soro woti ase ye so pe mi ya hwe woni be sambe ko challenge Mijina puano osujina bulano one me pere kewu mi piane dom pe me yahwe nanso mi ye fresh mi ankasa mi ye calm mi mpidi disi campel rough obanyansa fo mi bube unyante yati ni ye mi nyanya safo nebo me rejete adi mi fuache ewo makwamu